Nana kwa me bafu pim ye otoso enan Nkroanzamanhene ye Rosantenhene ne doba ya oda na koma so yie pa na nana baaye no ode hihye bi atodwa ye se new king new law nti oni tuase mohini bia ba egunikro ade a ehu hia ne pa titiri mpumtuo ene oman no wo mo akwani abadie mu se be ye nyema betima koyi na mu ahan ede ama wo mo na nana kwa me baaye wahwe etoto Nkroanza ama ayefepe yi wo hwosoma hodo a oba wasantene ade a akono na omahini ne akonwa no ne maame omayam na ayefepe yi na ama na boy free Nkroanza eba ekyerese ukopim ho no de a nana kwame bafu pim yotoso enan ne maame ne nana matankonwa aye ne sesei die na wotweda die ntumetwa de yo ne nyina no wabra ewo ho no mo a Sabaya was sitting mu ebetumi akọ jo ede ama wonum enti na ansa na no yesika kum yejinkoko no yenkunkutie nsema yera ede to dwa no ye ba yebedi nkomo ye ba sisia efititi Nkroanzamanhene na kwa mbafo otoso nan ona tankonwa ekwa asetan ene na Nkroanzamanhene nche na ode nhihye ba ye fa yiyo na 1st August a edi enimi ya 2025 ya na nhihye no ebe sha ase aya adwuma eti Nkroanzamanhene ede kokobo a etwa to okra ema Nkroanzamanhene na obi biara wote Nkroanzamanhene asase so bia ohene bia odikro bia ohwe Nkroanzamanhene asase bia ehwe se 1st August a ebe ehye no ebe sha ase aya adwuma na yentie eye Nkroanzamanhene chiame na nya akwa babio nchiremu ene kokobo a etwa to a Nkroanzamanhene kwa asetina omodi tudwa ema obi biara wote Nkroanzamanhene asase so 1st August not a year asase. Every 1st August, therefore, I want you that they will enter. What is your way? So, who feels so? I want to get up with you to say, was so many traffic. I said, Yeda. Now, what you mean, traffic? I said, Yeda. Oh, we're here now, watching now. So, we are what that. They are what that. They have ever been. Won't you move? Fear what you are. We're going to move to the web. Move to the one fashion if you are. I'm going to pay it. Date no so ye bosome bia na wie na wotwe date atwo no saa da no ne ye ye Nkroanzamanhene enti mo twa saa bosome na me that day e atwo no na mo de mo ye ahye say you start the 1st August 1st August no me that day atwo a ye de bewura September mu no na de mo ye ahye enti si September ma obi a ye o si September so me that day atwo saa pepepe ne ye de e ko calendar no saa ne tie yet also bio. What was your fiancé? Or na de busuafo so kaka na tra. We depend without the to fact as you say go. Asamato. And in the river on video. And also they will let them. That friend say we gather. Asa bon so free about the free. But Pierre you what was in Kwasa na so dey. Asa we gather we need find somewhere here. They will let them. Se bia ga no anya ye ubiada bio ye to so bio afrisha ye wuratam adaduanan watam ntumacha watam e wu se dipa bi no kura fa to de kro tie ye biasa e ya sem amutie ni ye so we go we ya busu go we ya wanyo ntumacha ye wuratam we ye go fo a Yanta wengu. Muko duru, provo faso na mo de muko to na kwa. Ene asem. Si se we ni na ye wura ye. Enu mrade da won se. O meye, no aka se. Sabi na na no de ye kwa, ye betu abiare, ndi biara na ba je. U fun sambra we ya. U bu se ni wura, o fo okuro fufro. Nkroanzamanhene na papa for toso nine. Let's link on your side. When the price of the only papa bia. Sadu shapra, abuja bayo. E ka wodi afri Nkroanza asasi bia no me kwesi fa. Ohene kasa. Enti obi ahwe. Na onse ne so. Biara ya nyaye Nkroanzamanhene ayentuma ye wura twam. Na wotwira, watam, adade otwe, watam, adade anan, watam. Faso ewura dakope eno ye ugada o se ya wada no be yo se me da no be yo
We are the damn who see about what to get up. What to do? And said, you will see a country. Tomorrow, one shot of another, one fanco. Go. Yo, what do you go to that? Go for us, Baba. What you go? I think who you guys have been said. The person will be able to find the crowd. At the Cobia, at the Cobia, yes, see. Oh, Piana, and to them, yes, sir. Yes, sir. Some players, sir. Obia from work. Oh, yes, sir. Maybe us. Yeah, catch on. And who went? Obia from work. They will have to work. Like I said, that's your woman. What's the matter? You will see a shaman ever doing say. Now, what did I wait? If you are not here, make a mic. What can I? Everything I want to do. Who can get this here? I said, if I'm away again, because what I want I'm a team who will have a and to a car, and to a car, except to a car. I hear that for one was a bush in this game. You have to be in a who will never Tranqua with Mina, make my friend. They must work. I will tell you, they must work. Ukara, and you know, they must work. So, far over. What did I say? I want maybe go one day. Who will say back? What do you put that? Who do you put some transfer with you? Send the program. Why? Put me any sound I should be out to do one. I feel that they will come. As you say now, so you or you might be and come. As you say, I come for you. I would. I come. I come. I'm not possible. I come. It's not the other one. As I have a family, we went to I have a somebody who now, and I want to say, I have a passport for some. Yes, sir. Yes, sir. The papa playing and I don't do that. Very brava. That you like I said, okay, so I want to see you now. Where is his home? I want to see you. Yeah, that's a video na wako share no. Kwa kube dia ku ye me guest no pay. Ka me ho na ma na tena se mara kwaba. Minu akwaba. Jose Bromina. Na ho ye de. No den se kire konkon. Ida nyame ase. Sante hene ne ba. De nsem ya tudwa. Wabra ohwe kumase kora na se asante memo nkunkuru bi wono mo a. Ya brabra niema bebrebe na wotweda die bebrebe ya bra ene ade bi susu guso omo edie. Na sante amamre ne amane na wotweda nso so ka ho bi. Na ye brei na enchirimu wo ho ne sei. Menu amedase. Ene na amane ne amamre ne ye danda bi. Okay. Kane obi to a na wotweda mu nyina fitia se bi na makwa akohyiam. Ye mebo apata. Emetwa na wotweda ntoma. Okay. Emeye dede wo kuronim. Mukohye mu piem, mu peto mu ofie na ase bi nipa na to wo mu no. Mukokohye wo na madwendwene kwan a mo befa so ayedai. Aye yie no. Eno ye abusua ne kokohia. Na wotweda ye ntu yensa mfiri obi na obi filtafo ekọ ayi won Nkroanza waye na wotweda wo se be ye yie wo ba ne case kantuma wo se twa cheke sa ne ma ne nyina enti na wotweda de kane no enne na mesi bibia kwa bibia se broni se we are in scientific code of technology na nimde na broso na ne ye bibia ye ho se ye na brofosam. Okay. Abrochire kura no obi wu a onkotena wonye na wotweda eye yi da ne ye mu ni akohye da bi mu ni akosie na din wonti se obi so obi bontwene ye bibi wo ho
Okay. Enso wa hanom no ne ya kire so ye na kwa me bafo pum Nkroanzamanhene otumfo PC wa ya ade mebo na baso de di kan. Okay. Efri se kwaku de di kan na wotwe da yen hwa de kuro no ye be dede ye dede wi a mi wi aba ye de so na wotwe da no kuro no ye be dede ne ya bodwa ne ya ye aduane ya boka kani obi wu a ye kɔ ye de ade esi honom na de wo be ko bi asa bi mpre de asa wo de atum enso enne wo kɔ a 1.5 billion 2 billion wa ye ne ya anye den ya anye ye wi enne nko obi ewu no say ye boka obi ade ato na ni wono na eyi enso na de ade ato na ni no obi wi no no na na esa akwa kotua aban ka a wadi loan wa wakwaje de ye na wotwe da kora mai ansa na de wakwaje abaye yi kora anye den e mai efisiada ededuana ne de keka ho nyina kwaku ehu hia se wo de hie to na se mu nyina mo tena wo se wo wuya wada wo kuada mu nyina mo hie wo kuada ne na wotwe ese wo to na wotwe pepepe ne ne wo ese ye de ye ni emfa hye da ben na ye ni apeda de ahye kuro bi wo ha wono na de ne mra da ye kuma wo bi wo ho asokoi mampo bi ye de e wo ho nkronkro wa santema mi wo da ye wo ho wo de da ye mfa nya ye fa ko ye si abeto de dua da de ye sese se ya hye eda se bi abosomi we no da we no meme de etoso mienu no e na wo aye bi na obi bi ato na be ye afa hye wonom saa mena no eboa ye efiri se de bia na kro bia mu ne yi efunu se bi enipa so wu a ada na obewu na se bi bonyono ne ne eme wo mu bogu ne mu a wasai okay enipa wu a wawu wasai de aka ye poison eda ho entu de bia ye enwanse na so ne ye dai ene tie na de bia ye no nya yale ne ye to ye dai e ma ye ho ye di kan na me ka na wotwe asem da na wonte ase ne kwaku ya ye na wotwe da ya tena ho no ya hyehye da de be ye obi anti bi aye da ne ye bebo da wuro se ye dofu ya woto ye abusua tena woda se ne ye be dai ye be na aye na ye kokobọ apata ebodwa to ye nsafre ya dofu no mo won kran won me wa mo no ne na be ye won adwendwene sabi embusua no so de oto fom no ebi ye den ewo fie a ye behwe de wo ko school ye den ewo ho ne ye kwaje bosia baba ye na wotwe da kwaje bosia baba ye ye de wo tua school fees oba da tua okay wo ba da tua de to so mienu ya gege sika ye de ye twantoma me no mienu ti kumase abontin so me ma meti se bi mpra de sa entinsere a wo no wo ya ahwewa e wo entinsere woni da ma ni simpo de betontoma atwa compose ye de akwakoto ma me de ko so wonya dai won twantoma abeye abusua de ni nti wono so wontimi nkase wo yi wa dai afirim se bosia kra no akwaje ene nkrofo age bosia de ba yi twantoma nyina mu wia no mu tuatua ne kakra emfa so ni so ye ka na de ba enti se ye na kwa mba fufu Nkroanzamanhene se wo twa na wo twede ma me mekwaku amtiam ne ye adwene okay genti am ne ye adwene se ebete kaso entuma ye twa ne bebrebe eso be dai ebete nene wo de hye awu se bi mpre de sakane obi wu ya kuntunkunu tuntum ya ne ye de aye dai ye de agu ye ho ne ntuma twa no so be ye dai wo entuma twa na ya ye ne be ye dai wo obi tiase ase bi mpre de asa wo pe bibia di wa abusua ne mu nya obi awu musim nya fa ntwantoma ye beba abusua no ye twantoma be 10,000 ne obi ti wo no pe 5,000 getire ne onya dai ne onya en ye mra ayie so ye ayie na kwaku ayi ayeye no ye hu dede saa wekipini edifunu ene mrante ne kom fa so kora ye funu no kwaku hu bi etan etan ene wo bi ewu no yesi nipa ne galamse ni akotam chamfan ne de aba besi wo ne de nipa na siso efunu na wawu na wase na poison ye poison na sabi efia ba no wunim de eku no yale eku no na yesu so ni mu ne ye de adaka ya to ye kwon ne ye yese minim de ba abibifo de titi youth ni tirim okay enipa na wu wunim de eku no se yale esimesi yale kwa benti ne eku no yale eku nipa ne nipa men no anabia ne ho me kura na ne ho frema fa nipa so ba yale enipa do se ne ko hefunu bo no smas e o Ghana enipa do sen ene ko hefunu wo Ghana hanom a se bi mpediasa omobo no smas e wo mo hwene so se ye kata ye no so ye nim ade eku ye bia wo da ye ko ba ba wo yensa ne ade enipa do se ne ko ayie ba bi o mo betena fie wo mo nsa ana wo wuro no ho ane wadwale wo wuro no wan nsa da aduan no ye de ne odi na wo ko hefunu ko ye sevu akire ho ye sevu akire wo se ye de wo se didi wo honom wo hu na abontin nipa dada ne ye nananom kai se kwan e fa so de da enipa wa abontin eye papa se na na kwa mbafo pin watwam mene ne ye adwene efri se kwaku kane ne ye opeto a se bi mpredua se fitia bia ye opeto ye dai ewu a wo de hye to a ho ne ye de ne ye dai eto enipa bia wu a de ne ko ne fie ne last respect ye de ne ko fie a no watim no e ma ne kodam de twato ansa de akokora no ye de ne ko fitiem
na ne da fitie na dane abontim nipa nu ayemfa ne nko fitie mu biem ne na ba beto abontim hu park ne aye bibi canopy na ade bi bo ho na nipa ne da ho efunu no so once na ye den ene nam hoi wan de te wa wo pempam once na ye wo ho kwaku onse obu ono mo a akwantu mu asem akoto baabi oto han dan nyene fie na ekwan no wa se bia office abzugu no waba kumase abebo ne sisi ho hanom na ja abrabo na mu no wato saa no na ebusuya pese o mo because o free ha ko ambulance Canada na mo so pese o mo yen kakrebu ha na o mpe ba bi ko sie no bi atafo a na obi fie de o nya bia ye no ne so be park bi so na enu nti na enne nimdie na ba ne ya community center community center no enya ye fro nkwa na ye ne ho enye dwa ye bogigi sika nkwa na ye ne ho ye ye nyina ye den ewo ho sa community center no ya bia ye ketewa bi ahyemu a obi bi to a ye ho na ye de ne be den ye de ne beto eho a no wakwa hu krum wo mpanifuo medihie nie wato mintimi mfa ne nko kro na be ma ba bia de nipa no ne ba bia be den ene wote a obi asase so ohene bi asase wo de kire ba bia wu a wusie onipa nti wo na akwa akosere wo de snap amane ne amamre kwa so kwa hu mpanifo na nanom atena nkonwa se ye bedi pa no wafirim ye ntimi mfa ne nko ye pe ba bia den akora no ne asie no kwa we asem wom ye de wokọ na nanom se ese de wo ba na asase na ade mu ni beto so no se bi asase bi anchini funu de nenso amane ne amamre me ye je wo sempo ye je wo taku a watua wa ya amane ne amamre wo se wo ye dai wo ye ne yapɛ wo de hye ne korabre na abonten ne de wa ba beto abonten wona na ye cha jollof no abonten wona na dokonofo no so ye de ewo fa abonten wona obi aso anam a wakyekere sa enam ye tonton na yesi esensen abai so wahu chinchinga no eho na obi di biaba awonsena ni si mu ni so awo se kosi nam no so na wawe na wote wo wakwa yie afa na obi kokko dokono obi kokko na okura bag woje dokono eje mu eje hu ne ma je shitokko aduane ho wa yi ase odeshi ato awani abra wusu anka wokọ a de wo sabi mpraduasa odukumu wokọ sane de abo abusua no enne abusua ne beye na wo se wo sa hwe wo mo ba nyina ma wo ho tọ wo mo na wo mo ne tena fie na wo musu enye saa na ye no enye saa de toso mienu kwaku kane ikrobia mu no sabi mpraduasa ye wo da ye de ye se de na meka se nkronko ni bia ye da hye no ye na kwa mba fipum na tena nkonya se bosome na wie ye no memende twato no na ye bia mo be ye na monye de monye efunu ne ye wo hakuna munyina munsie asase no eda no ne nanom ahyehye se wo mo de gifunu bia e wo saa kuro no so munni saa hyehye no so kane na saa amna no wo nyina na eboa ena wukua da yewi aye nanam so matwam kane ne ye wo kuro bia ne da ye mfa mponkwa afuom manso nkwanta aye manso abore me bo hina wo so abaso papa eduru akwasi de wo na wo se gold no ehye wo puna no kora wo de ekotu ye beti wo dadua akwasi de obi anyedai enkwa afuom unkọ wadwuma so upe kwa asole ba wa fra ofita utifie unkọ ba bia adwuma bia no akwasi de ye den ye ne honom kane ne saa ne ye won na bia ne kuro bia ne na ne dabone ye da na mankwa akodom ne kuro yi wose wukua da ye mfa nya bibia ene watim ye na kwa mba fupim wose ne kuro no wukua da ye mfa nkọ ba bia ye mfa nya yi mpo ede e wo kuro nim kane no miminim nkinka so abonten so eduru fia da wo ba nsu oda kuro mu wo nkọ ho adentia se wachima se wunchima ye se wo ba anya dai enko okay kane na sa ne mani nyina kwaku ebo ye ho ban efiri se ye nananom na nim se bi abosom ne ahohom wo ye dan omote sa bia ye ho ne wo mo hwe kuro no so nananom ebo kuro no ho ban no ese eda se o mu nyesei eda se o mu nyesei ene yaje ne nyina se ya mafi ene se bi musu aye den aka kuro no ene yatim kuro no nkoyi ane yesa akọ bremu wo aban ana wo hena wo ye de oti kuro no so ya yensu yatim de ene ye yesi ukuada ye nkwa ukuada no ho na nipa ni firi ye de eba ukuada ye nya yi ukuada nipa wu abia ye nsu afa na nipa de ne nsa begu ne ti wo de wo se wo de wo ni mra so ade na wo de hie be wo ni ye ma me bo sante hena ma ne na yesi ma wunsu a wusu etime che odadua sa wo de wo se wo be ma wo de hie ye wo hene na su wo wu ni ye mebo ye wura amane asu ni ye hwe amane ne amamere kwan ye do be de ye do be fa so nti kwaku ni nyina ye nhyehyɛ ye na kwa mba fupim ye wura pie sie di aba ebe boa Nkroanzaman de ebe boa Nkroanzaman na ebe boa masika ka omanim ayi yo bebrebe na ya kire so na ye kwa ye difunu tu ye kwa ho ba ku bia na no nam TikTok kwa meko hu ye efunu no na jot tua na no na kwabrane no so de jot foforo no a waso na hye na no no ne de ne so wona no wei nyansasem be ne wom nyansasem ben e na we mu emu na wono na firi mu na sabi poison wa pro na wogina wona ye kwakora no ye de ne ko hye wona na dwi ya wo pai no
ɛhyew bɛka na mana pae no wo de jot to na no de wo de yeso na wadwe ye adwuma nti saa ne ma we nyina bɛboa sɛbi na wɔtwe da wo tena wo fie dwendwene ho a yɛse memenda bi etwa bosome bi ato de ye yi wayi wade wasi na dana na wo ye yi memenda na wo ye wasesa wo canopy ɛnyɛ SD for ne you for no kwakoi ɛna ye ka sɛ wo ye SD ni amane ne amamle kwan so sɛbi mpredua sɛ ye nananom na ase no sɛbi ya wo nye jatawo nananom egoku ye ni die ne tie na meka sɛ ye die ne wo buo kwan so sɛ ye di amane ne amamre so a ye betimi ne ye nananom atena kurum abra musuo ne san bi anye den ento ye wo se wo de wo ye homeda ni wo sie wo mu ya wada ne yi wakwa ko hu na ye ukura da ne ensi wadaro ma kama me kwan na nka fiada na menye den minsie da mu no de betu empam efiada na meboa ya wada efiada waye wade wasie enti omo so de memenda yo omo so de ayem de memenda wate ase eno no ko hu na no wasere o mo se hyehyɛ ya ma ye nanso ye de ese na ye den etie na na mo na be kire wo kwan a fa so na ye den esie wo de hye enti we nyina ye hyehyɛ ya se bi mpradu asa be boa yen ebeboa memete nkranza mani be gise sa hyehyɛ we akoso ifrisa ntumatwa ibetwam ebeboa yen kwaku uhwe asante a ana kumase a onka na asante no ye yade a you know ye ka say ye dofunu yes asante dofunu na o hwe say ye see your style of yi yo no ne say see tutu na like sebi wo kura rutum say o koyi ye ye yi ankasa ana be ye challenge ni ade the targets asante fo ni me yeye enti yeyi we ma free na de no because ye mamre na ye wona no ani yiye ya culture ya ngofo di chale wati no honi ye de ni yiye ya enti no yes na asa mo ka ye so ye culture na yiye do hye kwaku ye culture na hye yiyo mnko a ye wa kwasida ye wa ukuda ye wa odwira ye wura se oba be dey oba betwa odwira ye bompa ye se nyankopon na nanom twedi ampo ni sikadwa emma ne nyansa ne nimdi aburo so na ebeduro no wa ahoden buro so a ye betimi adi sa afa hye Uphold festival na nanom so akwatena tena okokofu anyinam akeka niema aboma ye pese edi Uphold festival ni nyina ye wura na ase tutu odi kan se bi mpredua so tupu se tutu odi kan na awo mu se de ye wu Yesu ne ye won ho abakosem no saa na Yesu ye ba be ye wura de a ye hwete na nanom de hyehyɛ begu akwam a ye betimi edi saa afahye no ye wa afahye bebrebe akwaside ne de keka ho nyina no this the time was ye pianpian mabunu no ema wo mani gye ho na da ne da nyina akwaside de o mutimi frɛ fufuo eba manhye afikese ma na se baabi a ahemfi cross ana kro na ahemfi de utimi kom anya yi yonko ane ye culture ye woni ma bebre ba ye betimi ahyehye ye betimi adi konfanochi dey e wa santimam ogwa festival ye nimde esi wo ye betimi adi ya santo ade ye betimi adi wopemso sa de ye kase na nam ye ye betimi adi ye na nakona du yi adoma woda ye betimi yes wo de aye da bi de agi ani wo mani mu a enko ye yi yonko a what ya say enti ayiyo no san hyehyɛ na aba ni nyina kwaku e ba beboa kuroma no na nipa dodo sɛ na e wale enso hwɛ yi e mabunu ntimi wale so ayiye ba na mabunu gu ho no nya asem kuma na sika nke de betima bo afia ma obi akosku akọ university awie no saa abosia ne de aye yi a kwaku eni hwen enti megidi sɛ ye na nakwa mbafo pim ne na nanom atena nkonya ye na na Nkroanzamanhene onya ne ba bi kɔ na nakwa mbafo pim abeso ni tuo mu no wono san hyehyɛ no wode bae nanso ofiri su no omo si na twetwe o ma mfa anya adwuma ane na nakwa mbafo pim aye den aba ene wo so wo hwɛ na saa mbra na aye den aye adwuma ukuada ye nya yi ukuada kura Nkroanza nsuo bi wo hɔ no aye nkom enso ne saa ne mane nyina omo de fia aye aka nanam so omo hwɛ ama amane ne amamre tete ne ma na ye nanam be ye to hɔ no no wo mu di so na di nhira abre Nkroanzaman ya kwaku be boa ye na wotwe da hye upiem upetom oni wabusu anwenwe ne ho da se ne ye yi no esi ya memende twa to ne de abɛhye enti ye nkɔpɛ bose no de mo kwaje bose ase 100 million amokwaje amoji ya mo ye yi ya mo saa de akɔ ye nkwaje bose amere na wotwe da nya kwaje bia be ye yi kwaku na wotwe da ne nyamfaso to so de ye yi no na wotwe da mfaso na ye yi no ufra otuntum na hye wo dem na wotwe da me se asante ne akan ama mmerem ye mo apata ye nkɔtete mmere atempɔn no so ne ye nkɔhwe ne ye nsua asante ne akan ama mmerem na wotwe da ye mo apata ye sia mu hye tuntum tena fie ye nya dedempo ye sun na mo ba besu se mo de hye ni fie na wotwe pepe so na mo de aye nhyehyɛ ya mo de ba ye yi ne ye mo apata megina ho se mere de oba eso okura se na ka se jantam age so obi ba na wotwe da kora ba ya nkyensuo obi awu na wona kwakwu nsuo wo ba nsuo ye se ya wontimi tonhye oba ge mo fa menom na ye ase kwakwu nsuo de ni nyina ye ka ye wadua obi timi kɔ na wotwe na eye kura me kɔ ya nkyɛ aduane eye na ama ne ye wo de aba ne de ama sane man ayi no sane ayi ya no ya broflize ne ya ye ne bibi kuntan sensi ade obi wu na ayesa ayefro
Emmabuni swafunu da omo kon oye galamse ne da to kon no otwitwa fine no ya bobo ya driver ne dia se ya bobo ya na nkofo gu no efunu bi kura na anum nam TikTok obi ne na tonse didi wo ye ni wen enti mi de mi su se san hye we nyina bebo Nkroanza man ama Nkroanza so afa ne ntoma pa afira na kwa be bafo pim santini PSC wonim de woye na kwa me bafo pim santini PSC nim de woye one ne maame yeda se brenu do nyina aka ye ho ADUMASA TV so for adwen cheto onum sai na so usi ehuno eye ebeboa na wo so do de ato honom kwaku bedi akona beka me ho enne medin di atesem hene kwaku oyirika yiribites na atroya sene a edegmedi ebrewo yedase oyirika